Ebi a o nyame no, o maame nyame no, o papa nyame no, ɔnte hwee. Mukurom kasa korɔbɔ, aigbe mente latte, penalty. Amen. Amen. Ebi a kasa a mufie bonsam bɛnfo bosom no, onyame ne te no, ɔtua kodu hifa, kisie. Yɛn yɛtra kisie du. Yɛn yɛ n'ɔte kasa biara. Kɔpem wiase hifa, awie. Nea ɔfrɛ mi no, ɔsɛ mawie m'adwuma, bɛgye ɛdooso, kɔ. Ɔkasa fi wiase awie. Na mete, na ɔkasa, na wiase no, ɛwɔ so saa, na mehwɛ wiase awie. From anafo to benkum to epoi to ifa. Atoe. Yɛn nyame na ɔte kasa biara. Ɛde anoma otwam metumi frɛ ne kasa. Ɔwansan twam metumi frɛ ne kasa. Me abofra, me nam nsuo ho a na ade na so bi mu. Na me gyina hɔ saa, mehwɛ nsuo no saa, na nsuo no wo so saa na aboa na puafi.